Adom FM 106.3. Only God can stop us now. 106.3 FM. I'm sorry, I'm quite baby from Kokra. Adom 106.3 FM. So, and I'll go so Wuti. Mamuti and Ka, ye affiliate stations. Yadin Chas from Ko and Yadimamu. And then we said this Beyi W'ano Yadibrow. And what's the dano, Mame Fama TCL, the creative life, open quality home appliances. Eddie SSC Ufia, a TCL, television sets, home theaters, refrigerators, air conditioners, microwave ovens, bebre. Our matetiswo TCL, and almost papa. Now for Mame Fasi, the PSA, Emma Franco Trading Enterprise. Ghana had a shop bien ho company bien honmoa. Was say what the phones any home appliances wunja Eche Franco. One was shas here and for phone and say no. Franco Trading Enterprise, but it's in the phones, new home appliances in so. Download the Franco Trading app on all phones so. Na shop no embra phone so ne wa shop no bia no e wo phone so oko Facebook so a utimi ne Franco edidwa ho na mom shane so say Facebook no Franco Trading Enterprise ni page no and over 100k 100,000 likes enti ano so shane so na nipa bon fa so kwa anda na wa chenchena ye na nyuma kwa mienu ase na na pay no asem bisabi a chere madwen Ghana ha ye wei ayen sam trofo e na chere ne amanyofo endi hu nkomo enka ho asem ana so e amanyofo e na omo set agenda man sam trofo yenya bibika who sets the agenda? Is it politicians who set the agenda for we the media to discuss? Or it's supposed to be young media no and they say a certain agenda no my politicians. One bobo maybe some way because of Beyi W'ano. But time back when media so is to set the agenda here, right here. For politicians to discuss because how bebre wo honmo a etete wo manfo and until Beyi W'ano has come to stay dealing with issues begging for answers. Imagine a touch no wo how no bi wo honmo a manfo no aka ho asem na me hye and I thank God I'm getting results. Thanks to my fantastic team. Listo Akojo Joshua Tigo Kofiasan. We are getting results. Mama kaya ni amedisha asiye Beyi W'ano eye denchire sase. One primary school ewo ho. Esase MA primary school. School there adwira guo. Just say asai kura yani mpenifo atwetwe ho nkoma yani a teacher for mo krom ho yani assemblyman o krom ho hene yani contractor adwuma ne chane sa yani ono so atwetwe ho nkomo na masre MC ya wo denchira mene wo nkomo twetwe and sana minimi team yebeba ho a yaba ho because yepemwa all students any esansefo a matukwan abakurakasiem ebepa adwumaye mamwa amanone se wo free denchire sanse a yakwa akosi school dan no yakwa akosi school dan no foforo kra. 80 cement some iron rods anwia ene niema tete sa ndua a de kwakosi dan no ni nyina no ye boaboa no
Yabasre. Sa kwekuo ya mebebo so yi. All students mo amko esanse MA primary school endey munsam wo bie. And then World Teachers Day. I believe that the one thing we can do to say thank you to teachers is to go back and rebuild that school. To go back and rebuild that school. This is the latest update. School dino. Plan no ha ayo ade beto Facebook amame. Maje plan no nyina free contractor no ho. 6-unit classroom block. Staff common room wom ICT lab ka ho, headmaster's office ka ho, washrooms ne ade nyina ka ho. Bigi say ya ebeboa. Enti eno me nyan to ho. Na oji atwam ana me hyase. Tenkon apeu. Tenkon apeu. We payamantem wafro eburi bipo ya entomu a wonya tra doso a. Na fei tenkon na fei apeu. Na se wokeka kwa no no. Womu ninsuo na areho. Bonho a ewo krom ho. Bebi a bonho no ewo. Any tibia se sia bonho ni wom. Any stream in sutia womo sanom. Down me the videos ni na egu Facebook. In sutia sabi nipa dasani womo sanom. Na many assemblyman to twe hon komo anapay. Na mencha de mensaka. Nana want to me topra wa toso 9. Ono etin kwa hini. Nana beka mensa wa homa no so. Nana utimi nka. Me mo akwaba. Hello Nana. Hello. Hello. Okay. Nana homa ni ntomi. Ebesa boy homa de nsaka na mene no ebetwetwe enkomo. Na sani etie nie. Last week, I many assemblyman to share home komo. Over the weekend, no catch them say, Nyamin Chadie Boho ni bakwana and what tenkon. Action aid for share humbo. Say one barber share. No my yamomo. Yamado se fear that one ba home. Ma woma be sie. MNA Sabo hono what tenkon de. Aya adwuma wo mu nyansuo wo mu enso apaw kromu ni nyina no ebi ni ho no no akwan wo haw papa wo hwe sabi nsuo a wo mo sanom nsuo no ni fi a eye ene mo ene na nam ho na sabi nipa da sani esa nsuo no enomo a areho fie bebre no masua na we yakan dabi enka boho ye tu ni san boho enka ye tu ni san yeah 9,000 10,000 12,000 obetimi to mechanize boho. Come on. As I say on the media, so say ya krano. I say timinya boreholes fufra mienu at least. I say na boreholes mienu ewa pew. I say na boreholes mienu ewa pew. No man for no timinya nsuo nom. Water is life. Just an answer ya abaya announce free water policy ni ade. Just a wamo de. Wamun ka ho. Wamun tehe. Nana ba ho ma no so amesa no so ne na twetwe nkomo. Batie.
Once I how kitten be say. Na amanyofo bu wo mani guso. O be wona aban no say eduru ho na ye pivot ni dia. E ka no doko. Ye nya to aba ni wie pe. Waji ho otilo eno ano no wakọ ye hu ni biem. MPs bi o ha eyi ana sa dwumade bi kwaso kro bi so a wontimi nkọ unim ne ntia. Esansa wo bo nto ano hye bo. Kan de akabuso mi be mienu ne ekoto aba. Wontimi nya ho hwe. Enti wakokro mu ha kwan campaign. Edan bi no waka kira manfo no. Very soon, Entebia. I pray we don't get there. Obako baby so our campaign. A man for better so much to we are. Number 2 car. Now we call. But before some no the Bobby Siano. And then one year did here. When say Bama won't power bar, come on. Well, vibes or Bama no vibes. When you go to go Baba 2 times and one no at any so. What try a flower body a Chamukoba and one no at any so. Sana on your phone 1 way for so long. Make us open it to the office will tell me. One who say bohole ya he. Obet we a check. See open bra. Na budget check. Na shana company bi na wo go to bohole. And then it's saying I go to bohole. E o tim kon. E ma o manfo no. Panifo bebre no mfisa akro no so. Of course there's a member of parliament. There's an MC. Assemblyman there on the betting aye. Lobby na and lobbya. No swat yada. Well lobby na and lobbya. No so what's yada. Enti yan koma wo mu nsuo. Awana. Yan kopa nsuo ma wom. Na wo mo enom kofi nana ehoma no entom. Mabonu a so nkasa. Na me na ntwe nkomo. Water is life. It is a woman for nyansuonom and no be the be send me and it's so sad and also friends to send me yaho and some there me number 2 day me tb me number 2 day me hunu wa how anko for fm wa how anko for fm na not to pro to so 9 aba homa no so na to menka me to ka me da say apon boko de boko me nana ohawo a wo manfo wa mo famu tenkon ensusam ho yeah ana beto manim afi na watwe atwa mu na fi ase edi ho dwuma na sabe ensuo de wanya aduane ani kura na onya nsupa no mu a utire ase eso manfo wa mo nya nsuo nom nana akoso fie dodo ba ese ni nana wadaroma nana bacho jina ye kakra mame jina ye mame online no na me nto nka ye yo mate nana ya me to nka yeah but see bebre ayi ni so efie bebre ni amuni nsuo ayi ni so nana na mo be na wankasa watu afa ho nana adamu a fa woni se
yɛne assembly na kasa ikɔ assembly no akasa ɛkɔdom no yɛno makasa na ɔma wɔsɛ bɔ yɛabrɛ wɔma hyɛ bɔ saa na ɛbɔ no wɔm hyɛ a wɔm se bere bɛn ɛna wɔn aba bɛtu bɔɔho anaaso sɛ pipe kora ne ɛkɔ ne ti aba hɔ a wɔm sɛ bere bɛn na wɔn bɛ so wɔn ba bɛdi saa adwuma no mama assembly ma na akɔkɔ no a wɔm sɛ yɛba bɛtu wɔn ma nana me nim baabi a wɔwɔ bato line no emu nna hɔ wɔ ɛbɛbi hɔ baabi na ɛm sɛ ɛne ka bɛfrɛ me yogu na mekɔ m'anim kakra nana ne ɛkɔ w'anim kakra ma me gyina so no afei kɔ w'anim kakra ma me na mewɛ sɛ mɛtumi ate wo nka yi a nana tɔpra ɔtɔ so nan ɛte nkɔhene ɛna me ne no ɛtwetwe nkɔmmɔ no nana wote me nka hello nana akora aha afei deɛ yɛ mete wo nka na wo sɛ assemblyman no akɔ hɔ atu ho anammɔn a wankasankasa nso wɔ hene no asase wura wo so anammɔn bɛn na personally bia na mpanimfoɔ bi aba hɔ anaa wahyia mpanimfoɔ bi ɛde saa wohaw yɛ ato wɔn anim mahyia mpanimfoɔ no ɛyɛ ɔfɔma kyi sɛ mahyia no mede ato n'anim ɔno kyɛ yɛn bɔ ɔde ɔse yɛma project mmienu a ɛda yɛ akoma na ɔmoma yɛma ɛno yɛtuo no kaa ho ɛso yɛade ho ɔhaw bɛn na saa nsusɛm yi ɛde bra mo ne wɔ manfoɔ nsuo no yɛsi a yɛka sɛ deɛ ɛnkora mpo na monom nana wote me nka mebisa sɛ ɔhaw bɛn na saa nsusɛm yi ɛde abra wo ne wɔ manfoɔ na nsuo no koraa no sɛsi a yɛka sɛ deɛ ɛyɛ na monom yɛsu a yɛnom sɛ apɛhɔ wɔ nsuo baako bi a ɔpɛ baa na ade na ɛyɛ nom deɛ kuro no fifiri no nsu bi tere hɔ ɛyɛ tinkɔ nsuo no yɛfɛ ne tinkɔ ɛno ɛna wɔn sa nti ɔhaw a ɛba nkɔfo bi dware wɔ napa wɔn de nneɛma mu sɛ tiri nsuo sa nti ɛba adeɛ hɔ na ɛba sa no mu a ɛde kare nketenkete dana nkɔfo dware wɔ nsuo no atifi hɔ wɔn si nneɛma ne adeɛ wɔ mu na afei atene aba mo ma fam hɔ na mo nso so ma saa nom yasa nom ɛdi amane a yɛgu yare nketenkete bɛn na de bra mo na woka ho asɛm nana sɛ ɔfɛ sɛ daria ne kɔlɔra mu adeɛ no ɛno ana ɛba nana why checks ehunu cost for borehole ebe say mechanized borehole pa ebe cost be say nana borehole go mo na be obuye na 12,000 every year to nobody compassion 12,000 and I solution say a tag with Tonya no nyina ka ho 15,000 nana mesa no akasa bio nyame adom a wukuada mate mesa no akasa bio na anapɛ me na otwetwe nkɔmɔ me de me line no personal line ne frɛw ɛna otwetwe nkɔmɔ nti wadaroma save me number no na efin na kwei me na obedi nkita ho me na obedi nkita ho we wo kakra aka say insurance choro police station I hire papa the police station me no no makase me am the capacity assembly so me kama ya me say me am the capacity eno so a oboban kwam police station so anything ko police station me or na tia pro 70 70 ade tia tikon so we are the pay work on better 8,000 and manso I be bring hame eti betu na mo nyama masa and
I'm saying, me, I'm the music. As I'm ready, let the music have it. I don't know how to enter on my Nasa se medimani kaka police station be mo be wo adoso anameboa adoso e kokobe adoso koforidwa anamengwa the problem na na wo de mama found here why mama found here me da say na na won to me topra otoso nan tenkon hene ana me no atwetwe nkomo no enti so won wa fa no a woni empanifo eka wa han ba ko ho asem no na ma sa do han ba kwa eden abebom ye pa kwa ye be fa so ama wo mu nsu anom no sa na police station kra de ebi ni ho ohene no to ho na ma wa mo mesi okay me ami wo msika me am twa masase Mama me kwan na me am si police station no enom so I'm so waiting there the Beyi W'ano aba. Now when I hear some of these issues it gingers me up, you know, and motivates me to do more. And to their friend issues do abeto manim nyina no. Yebedi hunjuma mako. My number is 0206 943337 0206 943337. Na fe me wie no tama iron refinery ade kokpon kwan no eno so mi guso me dan Tema iron refinery edi kokpon ekwan no eno so megusu agina so me dan na kwan nye ekwan nye Within the Chief Jerry Forson Beyi W'ano and the Brahman Fasidano TCL the creator